Business for more BB Akwa so Jaman Scafi so and also Jaman TV so bomardina subscribe to channel no like video no mame na share said the bear wunu bi nso nsabeka video ni bi de nyina etimi edi abom. Yes, Thursday na yenhwe de wo for Nla Vag Thursday anopa game no Nla Vag Thursday yenhwe setup we transfer from Golden Souvenir event number 1021 and who's what to 1 our second box position. We are pay number 248 our machine. We are 1 2 3 to 69.79 non 581 and machine. We are to 37.69 37.69 to we there or CM event in Kudi. Yemfa event no enkodi good na wo event yi so no mepe se yebi sa 3 numbers we egumi kama papa 83 44 35 83 44 35 na di enti na meka se 83 44 35 se yenhwa de wo current ya no into here event number 139 or to 1 our second box position. We are pet normal 48 machine. We are 1 2 3 no about 79.69 79.69. We do remember 37.69 69 we repeating from 37. So 69 repeating and from 37 until we there OCM5 event in Kodi. Good. Na you had the me who said last week we didn't want to 1658. So until we didn't want to 1658 there any a cat numbers no 83 44 35 83 44 and 35 into we current now on the last week we didn't want to sama way 1658 no wajinema to sama no event no so nti we dia ye pepeme event no do but yenyi 83 44 35 ni ntwa ne kase ewo so na afi no yenyi 1658 no ntwa no double repeat because wo hwa ase ha no ma wo say 58 no o say repeat nti me fancy wato eno repeat kula na still na no o di 16 no ewo ho nti ye peme event na ne yi we atwa no best 3 bitwa na kase na afi ne yi 1658 no asa atwa no as double repeat so sabe pepe ne hwe second setup a second setup no so ye Golden Souvenir ho abi event number 1359 me hu so to 38 owi a pe no be ma 12 owi o ma 79 owi a o ma 37.69 37.69 ono so awie dia o CM5 event enkodi na wo event so no me hu se sa 38 we o jump by dia emfa nkotwa 86.76 ewo hono yes so the bebo papa dia me interested wo 86.76 no on from 38 no ewo ho and also back current no say no abehihye no e dey amaye obeto 38 we are normal 12 we are normal 79 first box position we there ometo 37 center box no for 69 our last box position nti the entire me interested wo hano say obetwa we anyway no positions also to we 79 first box and obetwa we center and or the 69 see last so to we there or CM5 event no inkodi good into these two event no ena yede ye adwuma ene pa yes into ye kaboma sei ne ba benya into ye kan two event ni boma ne abeyi best 5 na afi ye best 3 because 38 no one jump mla no betimi aye adwuma pa na afi yakofo 83 44 na double repeat na America no 1658 na egu event no so no yes nti beko for 83 free banker ewo hono kama yes nti say ne benya for a full game no
mesrɛ nyamboa wɔkyena ɛyɛ holiday nti twa na ɛdi na nya sika fa enjoy holiday no. Yes, na me kai wo sɛ wopɛ sɛ wotwa wo ne Nla game a mfa baabi a wofa number ya 0599212255 a ɛyɛ ɔba Serena anɔpa game a yɛtwa yi ɔbɛma 25% commission. Yes, 25% commission. Wo send the game no so benya to boase ayɛ calculation na ma na wɔde wo bail ato hɔ ama wo send wo sika a wɔtwa ɛno wɔtwa ticket no ɛde asend wo. Saa na aba Mr. Foster hɔ nso a ɔno nso same thing anɔpa game ɔbɛma 25% commission. Yes, ɔmo abotre mo no bɛyɛ adwuma no kama nti mesrɛ wo play fie wodi nso ntempa na so musa ɛbɛka wo sika nti na me da bia me ka sɛ mabie comment section no ɛde ato hɔ for any report. Yes, for any report no comment section no ɛda hɔ no ɛde ma wo a wobɛtumi alɔge any complaint anaasɛ wobɛtumi afrɛ me. So jama me number ni 0593673300. Wobɛtumi afrɛ me in case of any complaint bia wobɛtumi afrɛ na mepakyɛw walɔge complaint anaasɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara bɛhu sɛ gyani wɔ adwuma ne ɛyɛ no wobɛtumi abɛma complaint no nso ɛwɔ comment section hɔ no yɛbi ato hɔ. Nyame nka ho ɔma yɛ kwatenti ahode wɔ mu. Bye bye.